deɛ ka ma Ghana man nyinaa te sasa to fo sɛ gɛne ahomasoɔ ne kasa tutie kankan nti ade nti no wɔ sɛ tutu ɔkasa bi a ɔkasɛ ɔno ne nua ketewa na tekyima man hene mepato so onim na mamrɛ a ɔkɔsua na mamrɛ na ɔhu na mamrɛ na bɛnkyerɛkyerɛ no na ɔgyae saa deɛ kasa ne ahantan a wɔka kyerɛ yɛ wura he Mpeninsem TV. Mpeninsem TV no niguzo ahwe no enne yatiasi from the Mpeninsem video na me dey bro. Na yatina sika hu se ahensem yonkunyasem dia obete de ekoso dia be hu se de enema esitie. Sampa kunyasem na bon komo kakra de akyerɛw. Uni se ekopie court no da so court ene busumi ewom ye ne de toso adwoni nan court be no abu asem no kra eno medi hu komo kakra de akyerɛw. Afei seven bells Bulu champion league Omakasa and also a baby beam na ya be I don't come on ever family go free ka say obe subscribe be like e comment and wa share say ma obi a ehun sampa ya tena si ye de ha ye ni atem no kre e de da ana ye de tuo ka hun say bibi ha wa dwen a ntina me comment section won fafa wo e bibi a etimi kama straight away ye tisi semnim na me fan sem no we ko tu ko bremai mfani nyina mba mesomo e won Mpeninsem TV so na oni ze we tin ni dimadi a the 5th anniversary a odi ye no some do na course so abusia bro champion youth omadi nkomo na ansa na de om nkomo di bebro oni se ni se na aduma badu ye do ma hene ono de dan de nyina ogina bebi ana onyakonya so kasa asante na nani sa am so man nei asante youth aka omonsem a ha wo mo ade akere no ze de okwa bonte a am se emperifo bi akasa akere no nsa na mehu no emperifo bi akasa akere nti okwa bonte a osuani nsi asante su biom de dimadi ekopi ase okwa akere no na okwa akere ndi e bona baso sanse okwa wanti no wankwa asante asem ho oka ade a wanti hin ya ebema wenchi fo atra na chi na amasuso no so se wenchi hine na bibia etime ka mante hode nana bo abaso wenti afutu hode dutu bo abaso pa na sanse na ko wiye no abusia ni zo etire din akwakoda se na Bulu youth asante mabunbi akasa etia osi ade akunfia me yaw ne techiman manhene omakasa etia ntuam de omonte ase na de obi saa youth ye nimu no osi ade akunfia me yaw the personal bodyguard the personal bodyguard ono le bisa Bulu champion youth ye nimu a ono wo mo ekasa abusia de be mo tie audio no mako na wa he se de ensem no esi etie de kan amaso kasa o sha sese o kasa kire asante deɛ ka ma Ghana man nyinaa te sasa to fo sɛ gɛne ahomasoɔ ne kasa tutie kankan enye ewurafo hwɛ sɛ wo se o pepepe ye o pasundue o kan no kra anase o buade a uwa enye ni personal assistant no uwa bodyguard uwa bambofo una agba no ban na mama ngan chiro se wo so afofo a se de bu se de nyaado esi ade ye kunfia me yam teti mama hene abia oni ni manfo tena se keka ni se bebrebe no openso edi brebro ene kasama se sei iya to ye na no bola soja so buade a amuanu ntra kotoko hene eza se otumu ene betini ye pa we beni se tiri nka ene chesa bontenso fo mefa nkodi uwa a wo so kokko ama no osi ade ya kunfia me yawo teti na na hene eno se bebu se benyado o mana no kra ntia ni nua no eza se na bi kan kato se tiri enka ene chesa bontenso fo mefa nkodi so ni nua ne ka se be kra na won tena wo se wo also na kunfia me your personal bodyguard no
bɛbɛ kasa tia ne nua no na na minimisa wonte sɛ wate a akasa asɛm kwa bɛ kasa tia dada wo adama ni sɛ mmadu no ɔmo timfie o oni ɔmo anokoba ɔda no du fi abɔnten bɛ kasa tia bɛ kɔndɛ mi sɛ yɛn asomdwe ne yɛpɛ yɛn kasa bɛ kasa tia yɛwura osu mu ade a yɛde ɛtena ofie yɛn so ɛtena yɛ fie ɛtɔ so mmienu hwɛ wɔka kɔbi asante kɔtɔ hene otumfo sɛ etwa bi obuo ne din ɛka asɛm bi abusuafo yɛnti asɛm no bi nurses nti no wɔ sɛ tutu ɔkasa bi a ɔkasɛ ɔno ne nua ketewa no tekyima man hene mepatwo so onim na mammerɛ a ɔnkɔsua na mammerɛ na ɔhu na mammerɛ na bɛnkyerɛkyerɛ no na ɔgyae saa deɛ kasa ne ahantan a wɔnka kyerɛ yɛ wura he sɛ woyɛ obi a sɛ wo sɛ yɛatetew wobu adeɛ na onim asante yamammerɛ akanfo yabakɔsɛm a anka wobɔ panini din a obuo ne ani di a ɛsɛ fata ɛna ɔsɛ ɔde ma panini no ɛmfa wo ne deɛ panini no sɛbi wayɛ woɔ nti na de bi ada metena ase na mekasa na adwuma badu ne mmɔ ne din yɛ na ɔdɔ ma hene mebɔ ne din ɛde ani die ma no sɛ wo so ɔmmu adeɛ koraa ɔsɛ odi sɛ ne din ma sɛ mpanimfo yi ɔti bɛbɔ santehene bi sɛ ɔsɛtu na wafɛ ɛne santehene sɛde wura ɛsɛ ɛde yɛ kɔmfia me yaw wɔn koraa no sɛ bɛbi sɛ bɛnya ado sɛ bɛ kɔ ntɔ wɔn tumi ma santehene din yɛ wobɛkae a wabrɛ a kɔbɛ sante kɔtɔkɔhene kɔɔ ne hɔ no wɔsɔre fi n'akonnwa so ɛde n'akonnwa ma kɔbɛ sante kɔtɔkɔhene ɛma ne tena so ɛkɔkɔtena baabi foforɔ aseɛ ne sɛ ɔgyani bi ɛma no ɛwɔ mu sɛ ɔna yɛ akanfo nyinaa pie fie nanso ɛbɛ abusua mu sɛdeɛ no a onim sɛ ne nua ɛno no ɛdansɛ bo a ne nua no wɔ soro kyɛn no ɛnɛ wobɔ Ghana ha ba wiase a yɛmmɔ tati ma ahene din yɛbɔ Ghana king kuro bɛsa de kɔtɔkɔhene tufo sɛ etwa bio sɛ tumi amikɛse ɔhene yankwadaa ne din yɛbɔ nti da wo so hu adeɛ koraa no wobɔ wura din no woka ɔse adeɛ yɔ ade nti na wobɔ santehene din wobɔ ne din wiɛ ɛkame yɛ sɛ ɛmaburo no bi wɔ hɔnom a ɔmo ankasa firi sɛ ɔmo ane wɔ mo a obi atumi ne ɔmo hwee na wo se wakɔraa ne obi na se wakɔraa no na ɔno akasa atia wura na woba bɛ adrɛse na ɔamabɔ wo din o ɔno na ɔsɔ ɔatake no yɛ nsosɔ ntɔkwa so wɔno ɛna ɔsɔ wo ne kɔ no straight boot for boot na wo so wadu wo dɔ na yɛatete wo fie na wɔnsua fie amammerɛ nsua fie abakɔsɛm a na wɔnsua akanfoɔ sɛ na ɛsi puye wura no ɛdi wɔ mu ni ɛhoɔhoɔ ho fa na wankasa no yɛntete o kwasa bere biem baabi ade fae no amfa yi oye no se ɔna yɛ tatima ahene the personal bodyguard ɔsafo yɛntie sɛ de osika no ɛfae ne special bodyguard no me a mete a mekase sika a menko a mekora mete sɛ me wura sɛbe akonya kɛseɛ sɛ sika kura ni wa nyɛ 100,000 a me tumi fa wɛ wura saa yɛ tatima ahene personal bodyguard a mepatwɛw onya ne personal assistant ɛnyɛ ne pie no ɛnyɛ ne chairman no sɛ asɛm bere ɔsi adeɛ yɛ akufia me yaw sɛ asɛm bere ne so a ɛnyɛ wo ɛna ɔsɛ ɔbɛkasa ma no yɛnti a meka no saa ne sɛ sɛsɛyi ɛna ɛkasa ti awo a ebia na n'ano ne pae ebia na ɔde ɛka asɛm na ebia adwumbani bia nta akyiri ɛnso wo sɛdeɛ wositiw a w'ani ahanhan sɛ wo na abɔ ne ho ban wo na ayɛ nana personal assistant ɛnyɛ wo na ayɛ ne personal assistant o woyɛ bodyguard o sɛ ɛba sɛ yɛkyɛ adeɛ ama niwa ma a yɛma ɛseɛ ba bi yɛka wasɛm ne sɛ sɛ woyɛ akanni meka otwi kasa
ye cha dia mani wa ma ese ba nya bi sa se ni wa ma nsan ya ese ba ni ade sabi adiasefo e me kasa ya wo akwabuburo a sabi wa no tutu fam ana be kasa tia Yoruba uno abekasa ama no na me kan cho e kan ekufu a o si ade we kunfi am yawo wani ko bi asante kotoko hene omune ya kan fo mpanimfu ayekufu piesie ene kotoko hene enti se ubenya adaje ene bene we sua wa mamre yia kono wuya nkyerɛw na ka body guard kra den ka wusi mi sei bambofo de wo ye kan tam kesi ade asim ke jana se ye ko pradia wo bambofo wusi mi sei ode nka ode ane se ntoko bi ba basa we bi ba no wa bo wura ho ban na wa pia sa basa na ere esi nchen yesu da basa bi ama obi kana asem ade na wo so ya asante so ebe so le ti asante kasa aso le ti asante fo be bia wo de fa no ohene ba agwo no afi na eja ase na anum de no hele prapra ho so so le be ma se bi o chini be bi oni ne nkoda tutu lion won ka na so say sante hene club ya sante kotko hene omo akunya bia won so no ade ato no se nkwasafo hene se du na ne kan o se won de obobo no ya ho ban sa nti so se obobo ya ho ban a enye to kwasem o di ane so be se boni bia ntu ru a o se ade we konfi am ya isa se me pesa me ka kire o se omo ya busuafo nti se de o so be so ko huntintini na se bia ohini di ana pani di se wase ewe mu se eska tabe press conference na kika pe pani for say so ohini use jaye na bodani ebe yuntuma mfa ho obi ni nachi wo ya ye bodani eti ameka ne sa ne se de be kai won kan bi wa ya ba ku wa wa aye de to su mienu de na che se wa adwen ho ntechima eti nkomodi alusiaye fi bono champion for ni di nim na me mau update on sampa na samba jafra ona sampa manhene na wabra woni na adom ahene case no court no se say de abeto jane se usumi ewo ni de to so adwenu nan court be hwe we bu asem no kodwo to na asundwe aba na samba jafra ya gazette no se de be ya ono rabe sampa mahine na yesi ni na hu se usaitre club ya sanze kotoko hinu no se bibia ada na akom na sinabre yetu na de so bia me ni ko je free esam no do so lembem eni se yedidi wie ni enkasa wie etimi jabi kajabi eyokro eti ebeka jabi ebresem akomafofo bia ba tu a emomani no aso ensi ho eni nyina beba ne de baba be som e won panisem tv so subscribe, like, comment na share. Edusi bese anso share. Mpanisem TV